Sibiri Kaka, no YouTube, I'll search for Dancing TV. Now I subscribe to our YouTube channel. Now, we don't sabo adoman so video be a bit to be an on Sabbath Yakan wire day. Wash it. Now, and then so you had my PMO, achim achiase. Now, company can say back wha Yatuni Kwa. Now, company no biggest company in the eastern region, and I say, enclave via super. Now, bah, you mamma didn't say cocoa, and who ensure. Now more processing. Now more to me the other day, the air drink about na ya day yanom. Na ene de mabaha ebe bo apro. Na mahu de we a company near day etie. Enti no yede mabedu eye koa company ha ya no mo bebo apro na mahu de we aye day etie. Enti no muni yachi ye mfa mo nkom ye hu de we a company near day etie na mo hu niema mo ye wa na kwa mo fa so ye day eye processing. So you should stay tuned. Na mo hu de we a be ye day. Okoye mo somfo ye oda citizen na Asia, in the Marseille. Justice. The media video who are the same. The media are the same on the job. Nina and the issue with the same. Say, if you are following the business, if we feel and that's what we feel or more from the bar, the media is a web one. Now, you are checking sooner or now, you are back and you are factory. Into the factory, now you are work, now you are processing and as you are going, send a bit of more beer. Not yet me. I should pick up on it and ask if you are going to go and send a day. Until we do a day to power about them. And I also, we share Emma and Ranty and ask about where I don't be anyone. Or what you want to say, and be the outcome to say yes. But as well, Koa company ha, yet the more boha pro, the more who quire more faso, a year ammonia man, some European more, a year processing how much for bees reception area. Some a baby or I know. A baby more than that, be some much quam faso, and as a dear, on my year has it to be how we say, rubber baby, this is yes, you didn't found someone who see the other at the Zaka. Brother back who hide in petition command every son on the Muya Hana do ya aircall. It made weapon na no akasakaka. Pacho Bokodi. Boko. Pacho Ding. Within education. Education. Okay. Now, Pacho, ya bemu or Koa company ha. Abe Husibia Muya. Now, be a Bayacho beans reception, ya Pacho chair, Muya Hasi. Okay. Senior enjoy anything in beans reception area. Basically, be a farmers and all the beans bar. Yeji. Basically, that is it. But the engine is a keke. Ebano, Ebabo, Ebesha farmer needy. Needing it to say now beans quantity or the buy.
beans no yɛayɛ no kowa nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ ne sɛ beans biara na ɛbɛba no it's hygienically ensured sɛ ɛgu bucket mu blue bucket a ɛmiti the required standard of the organization. Nti aha no nea yɛgye ayɛ sɛ yɛbɛhwɛ sɛ beans no aba no quantity a farmer ɔde baeɛ yɛ register ne din dada wɔ system no mu. Yɛwɔ team a ɔmbɛhwɛ sɛ farmer no quantity na ɔde bɛɛ no nea ɔka no ɛno a ɛyɛ pɛpɛɛpɛ ana ewia na yɛ register wɔ system no mu. Yɛwɔ bi a ɔno so ɔyɛ yɛfrɛ no data processor ɔno no deɛ ne sɛ ɔbɛ key the farmers information into the system so that the payment will be done. If you are no, the team of processing guys no almost so the say bucket na aba no beans no almost cleaning the camera before one sana I then I go inside. Until before I go inside no obema communication the specific quantity then buy inside. Until for example a farmer the 20 buyer oh Mr. X farmer or the 20 aba into 20 ne eba into a hano from hano the product will go inside with one person who will receive the product of beans were inside. Beans in the inside there is a quality personnel also obeshe say beans in abano emiti the quality standard kowa asese no into beans say beans yeni black bia ni foreign material bia ni now fermentation in can say fermentation in can no the quality personnel no oye ne say obe ma processing for na aya awe na dey ama farmer no enwo yendi hu djuma kra na dey ama farmer no na ya kire ne say quantity no dey buy no x amount no aye fermented into eno no yendi hu djuma beans aye extract a ye didi djuma no ye beans a edimu without any fermentation. So basically, beans reception area no say na insanity. Into doing inside was what na you doing it into say you go inside na share how beans no go inside that yeah extract it. Two things na koa yeah waha yeah free BB pop no ne dey say your machine a yeah free no the papa and dey say obetwe sa whitish layer na ewo beans no na bako so juice no no so bako ni say ye be extract and then there your machine hydropress aiduguma ye press it with the help of membrane and also etchum so no and ni wi na the amount farm and back. So basically that you don't deal with the beans is the juice and the pop aspect of it and basically yeah Oh, okay. It's a cocoa wusu no. Product be na mutimidi insuni ya wahase bobi suni. And I make I say two juice basically juice and pop. I can say yeah no you do big sacks and no you be share sample and send it. Yeah, you don't do it into smaller packaging. Yeah no akese yeah almost they do it in secondary layer. Would you go other smaller containers for retail market? But I had here near and say your package pop no and I use these two products into 1,000 liter aseptic bags. Aseptic bags container koa associate ye juice ni wia and you need to near the amanoni. So basically that is what koa we do here in Achiase. Yen fangu smaller containers in other things other big smaller products and our secondary production that goes on over there. But that we don't do it in Achiase here. Okay. It's in Achiase Panamo company do what very for. Be so Akofum. No. I wanna almost start here. Central region. Akofum. The second one. Every farmer be able to my baby. Farmer be able to provide the say your team. Maybe a moody sourcing team. They will engage the farmers in terms of education. In Cheshire, the mama farmers. There are certain standard and requirements. I was say
farmers no omo di so ansana omo di more product no ana beans no ade aba nti sourcing team no omo wo nkitahu bebre a omo ne farmers ni di before ansana omo beans na ade aba ha in terms of hygiene in terms of how omo beans ni na no source no for no cheche omo di nkitahu bebre ansana omo ade aba yese omo so ya na obi abo ni beans na ade aba yesa na dwumadie nti Okay. The okay na chese ye cocoa no na ba no nko ana etimi de ye chocolate we no still ha no yesu ne etimi de bi papa etimi dis kan ye de ebe ebotom. yes Eti no de in case of okuani bi hwe ofie Mm. na watimo nka pese woni mu de dwuma number bi wo ho ana mo social media handles bi wo ha abetimi reach out to you ana say enu de mentimi mendun jaba ye wo department a almost omo di sa nkita ho no and na make no udi wo hwe sourcing basically source the product and beans from the farmers into sourcing team na omo di sa nkita ho day in day out no they engage new farmers by the help of those who have understood the process no into ye will be sa but mean to me now the specific numbers is there and you know akomba ma meet me my media mom okay yo jabusia for that so e ko company limited ya ye hwe e kwa montimi fa so di cocoa hu nsuo etimi di ye ni no product be juice ni de keka mama etimi ye use eti that so wa ye bo Mede Samuel Nkum ba na Oba Kowa Impact Ghana Limited mene senior sourcing manager mehwe na yetete akuafo na yeje koko no so ma company no yakase kowa yede eye koko hudwa na yedi na samna mene okase de koko ne ho nsuo no ena yedi hu edwa okueni bia opese oni ye eye dwuma no na ehubehia se yede ne befa ye ntitie mu na yede ne fa ye ntitie mu wi a na yetumi ya register no ewo ye system na so nti ya register na wi no na ya hye eda ye ne sa akueni no ebeye dwuma na se emre ne duru ho no akueni ne ti ne kokko ye bibia ma ye na ye kokofa eba na ye de afa ye mfidie mu ye twe nsuo no hu kakra nsuo ne bi na ye wi a na ya dane nsuo ne kakra ye de aye bibia te se esichire ya ye bibi te se ice cream na nso ya sanso ye de se nsuo ne bi aye juice a okọ eye market a Ghana market fe no Kowa natural enti no se ka se Kowa ye dwumedi a ye di no sisi a me no ka se ye wo over 7,000 farmers a omode omho abedo me dwumedi a ye di ewo eastern region ha sa nso na okọ central region eye Akofom ye factory no no nso ye wo over 5,000 farmers a omo nso omode omho ababehye obi biara oni eye dwuma no eye ekuefo afem no mfaso bebre no munya de edi kan ni sika ye ji koko na atwe ho nsuo ne bi no ye nje ne kwa ye mekuafo sika okueni bi oni eye dwuma nso no se ye de ninioma ekwa koja no na ya di koko no so efrefo maba no
ɔno nso no free a ɔbɛka sɛ free transport ɔno nso ɛyɛ mfasode kɛseɛ paa akuafoɔ no ɛnya free dwumadie no mu kowa yɛsan nso yɛafa ato yɛn ho so sɛ ɛbɛma akuafoɔ free coaching anaa training ɛkwan a ɔmbɛfa so na ɔmɔtumi ayɛ ɔmo mfuo no ama kookoo no aso dɔsɔɔ ɛne guidelines a ɛwɔ sɛ yɛde ma ɔmo ama ɔhaw biara amba ɔmo kɔ adwuma a ɔmo yɛ kookoo adwuma no ɔno nso no kowa yɛafa ato yɛn ho so a yɛde ma ɛyɛ akuafoɔ nti yɛka sɛ mfasoɔ no deɛ ɛdɔɔso sisi a mene ɔka sɛ yɛahyɛ daa yɛbie ɛyɛ agro input shops ama akuafoɔ sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmbɛnya ɛyɛ nduro pa ɔmo ɛde ayɛ ɔmo adwuma a ɔmo yɛ ɛwɔ berɛ a ɛboɔ no ɛda fam koraa woyi ɔno nso afiri hɔ ma a yɛdwumadie no yɛbɔ mmɔden yɛma akuafoɔ nneɛma te sɛ shade trees a ɔmo de bɛduadua ɔmo mfom sɛnea ɛbɛyɛ a kokoofuo na ɔmo yɛ no ɛbɛtumi aboa na ɛtumi aboa ma adwuma a ɔmo yɛ no ɛtumi akɔ so yie nti obi biara a ɔte me nka no sɛ ɔyɛ kokoo kuani nko adeɛ a ɔmbɔ mmɔden na ɔmfa ne ho ɛmbɛdɔm dwumadi a yɛdi no ɛfiri sɛ mfasoɔ no dɔɔso sɛ mfasoɔ deɛ meka sɛ meka a ade bɛkye yɛ nti kakra a mɛtumi aka afa dwumadie no ho ɛno Okay, so abusuafoɔ sɛdeɛ yɛdi kan aka kyerɛ mu yɛda so wɔ ɛyɛ koa company limited a yɛbɔ aprɔ ne yɛhu how a koafoɔ adi ɔmo dwuma yɛde wɔn adi kan akɔ inside hɔ ɛna yɛakɔhu how a biribiara de ɛteɛ wɔ hɔ te sɛ mmiɛnsa ka ɛyɛ Mr. Emmanuel Ampoma wɔ ha a ɔno wɔ sourcing department a ɛne bɛtwetwe nkɔmmɔ kakra Mr. Ampoma pom bɔkɔ deɛ Awurade adom ɛho yɛ paa na wo nso yɛ. bɔkɔ baako wɔ ha no yɛhu adwumaden kɛseɛ a moyɛ dɛ moyɛ wɔ ha monkɔ so na mommɔ adwumaden mpammoa ɛma Ghana yɛ dɛ ɛnkɔ so ɛmpɛ sɛ yɛhu sɛ in case of obi ɛwɔ baabi kuani wɔ baabi na ɔpɛ sɛ ɔne mo di nkitaho a kwan bɛ so no bɛtumi na ɛfa so de nkitaho Okay, nti kowa yɛ dwumadie no deɛ sɛneɛ ahyɛseɛ no senior source manager de nka akyerɛ mu yɛwɔ Asea Kurofo na woba Akyemɛ mu nso a yɛwɔ Akyase nti no sɛ bia wowɔ kuro biara fa de sɛ wofa Akyemansa a wokɔ akɔpem Kyea a yɛduru hɔ wokɔ Akoa so a yɛduru hɔ wofa no France Sikumala nso a yɛkɔ akɔduru yɛfɛ sɛ adwuma ko ne no putam hɔ nyinaa yɛwɔ hɔ nti kuro biara nso yɛwɔ deɛ yɛfɛ lead farmer nti no sɛ bia woma waso kɔ ɛyɛ announcement no so a information center na wobɛte sɛ ɛyɛ announcement wotumi kɔ hɔ kɔbisa sɛ nte saa nso na sɛ bia wopɛ sɛ wobisa ho asɛm bia a another option sɛ bia bɛba yɛ factory anaa sɛ bia wobɛtumi afrɛ yɛn telephone number no bi so nti saa nneɛma mmiɛnsa yi na wobɛtumi afa so a wo sa bɛtumi aka yɛn da bia yɛka sɛ yɛn registration bibia ɛnya dɛ ɛgye sika wo ɛfiri nti ɛno ara sɛ nipa no wowɔ momo number yɛ ɔdin ɛnso MTN kwan ne no mu yɛ dwuma na wowɔ Ghana card ɛwɔ ɔdin ɛno ara no nti sɛ bia wofrɛ yɛn telephone number a ɛyɛ 0274 199627 0274 199627 a asɛm sɛ bia wɔ biara no yɛno bɛyi ano ama wo na deɛ wonte aseɛ biara no wobɛtumi atu anamo aba ha na yɛde ho nkɔmmɔ. Okay, nti sɛ obi pɛ ɛyɛ finish juice na amayɛ dɛ product no bi a ɔda ɔkwan yɛfa no bɛnya bi Okay, nti so wɔpɛ product no bi a ɛno deɛ ɔdaa deɛ yɛsiesie na mmerɛ kase yɛnhyɛ da anim but wobɛtumi amada no online okay nti wɔkɔ Kowa Impact Ghana Limited yɛ website a wobɛtumi awada no wɔ hɔ na wɔmu deliver de ama na ɔmo plans mu sɛ bi a mobɛ abɛpie shop bi wɔ ɔda na nka mode finish product no bi aba wo sɛ obi nso pɛ bi atɔ mpɔtamia na nka easy for the person na watumi abɔ mmɔden ayɛ Okay, nti sisei no yɛnhyɛ da yɛnni yɛn shops a yɛwɔ pretty okay nti yɛne supermarket no ɛna ɛdili sɛ bia nipa no nso ɛpa a ɔtumi ɛnante ba yɛ factory yɛ ala a ɔbɛnya bi atɔ sɛ bi nso a ɔpaase ne nkankan no ɔbɛtumi a ɔda no online a yɛde bɛbrɛ no but sɛsie nam no ɔka sɛ yi
yɛnhyɛ dɛ yɛnni yɛn shops a yɛbi bi a yɛtɔn. Okay. It was social media handles. The deep and I use to. Okay, the social media handles no deɛ ɛno no deɛ agye sɛ marketing foɔ no ɔmo no saa no man bɛdeɛ sɛ bi nso ɔsɛn ɛdeɛ da kooko ase nti no For number and 2 for the last time. okay eti number no yɛ 0274 199627 bidin ankasa nso yɛ adwuma no so ampoma na yɛ source manager ɛwɔ akyɛnse. I said the BC. So the case Kuana full meaning near the. Okay, to kowa no deɛ ɛnyɛ friends abbreviation. Oh, okay. Ɛno ano full name in fact ɔn sɛ Ghana no yɛyɛ English speaking country. Okay. Nti sɛ ne spell koko COCOEM ɛna ɛyɛ Switzerland focus ɔn sɛ company no yɛ Swiss and Ghanaian company. Okay. Nti ɛyɛ Swiss for fan ɛna Ghanaian fan no maka bɔ mu bi. Nti ɔmo blend Switzerland no Swiss sɛ ɔmo ka koko no ɔmo started with K. Nti a blend koko sɛ spelling in English no ɔmo blending with the friend say Swiss in the kowa. Nti ɛnyɛ abbreviation. So the Kua is Swiss for language in Koko na mo kan sa. Saa no ma ka fra any English sɛ ne spelling no dey abom na kowa. Oh, okay. The company no started in Yabewo. Company na say 2017 na Asia Kofo. Asa na be branch wa The branch no last year na ebi no. A chance branch last year. Last year 2023 ya. Wow. Oh, okay. 19 September 2023 na start a first production. Commercial production ankasa wa. Oh, I thought so most start to be as an. Oh, okay. See, I can't say the company na the TF Asia Kofo. Okay. It's Ghana Swiss for the Kabum this company by. Okay. It's not a bad Sani men I'm starting as a Ghana for the starting partnership. It's Ghana for more partners now in fact say abakwa sem na chere say almost share say no e share say wo Craig Cocoa Research Institute tafo how the share say no who say commercial viability no wo na sa Ghana for ne Switzerland for ka bo ma omo this argument e de buy it's remove finished product no wait not on back of some motor and price to me can 100. Oh yeah, well friends 3 letters no say minimum I think it's around 300 or so. Honestly, I don't know your marketing. Me na make an at what dey. It's not say the base no can last for expatriate the for na be for. Okay, it is a wo hana say be our first time we hear other citizen. Na me say so wo papa bi busuani bi maame bi a wo kokofu a ka kire ne say koko hu nsuo na ye bua ma be sen kokwa. Sese no ye mane nkokwa. Kowa ye to edi aduane. No ma reduce food waste after nso no ye de kind of first sustainability ye make ekuafo no nso no extra income nti won fa no be shame say de be ya won nso no anya hwe kra no obenya bibi kakra wo de be bopa e make ekuafo no omo de ahwe ayo mfu yeah that's it it's in but we didn't position bi it me de Emmanuel so ampoma me source manager okay you tell me for Koa company limited na ene mo ba be twetwe nkomo kaka mu kwa mfa so e di koko mu nsu e juice ene de keka bebre eti e be product ni bi na e can picture no ne da twere mo na wo si bia product na after the finished goods si bia eti da ma se da na da mo da so e hwe Odan Citizen de ko YouTube as search for Odan Citizen TV abeka e wo sabeka e wo na wa subscribe to our channel na your website ni so www.odancitizen.com Facebook so benya Odan Citizen wo e do ase be say bye.